Genesis ti eduasanson. Na Jacob tena asase a n'agya yɛ so hɔho a ɛne Canaan asase no so. Na yenum ne Jacob awo ntoatoaso. Yosef di mfirinhyia 17 no, ɔne ne nuanom kɔhwɛ enwan. Na abrantewa no ne n'agya yerenom Belha ne Silpa ma na ɛwɔ hɔ. Na Yosef bɛbɔ wɔn dimɔne kyerɛ n'agya. Na esane sɛ Yosef yɛ ne nkɔkora bere mu banti. Na Israel dɔ no sene ne ma nyinaa. Enti ɔpam batakari bi maa no. Na ne nuanom hunu sɛ wɔn agya dɔ no sene ne nuanom nyinaa no, wɔtane no. Na wɔmfa abodwo ne no nkasa. Na Yosef son dae. Na ɔka kyerɛ ne nuanom. Na ɔtane no sene Akan no. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, muntie dae a maso yi. Na hwɛ, na yɛrekyekyere ayio afiafi wɔ afuom. Na hwɛ, mafi no sɔre gyina akyere me. Na hwɛ, mafiafi no atwa ho ahyia na ɛrekoto mafi no. Na ne nuanom ka kyerɛ no sɛ, die na wobɛdi yɛn so hene, anaasɛ hyɛ na wobɛhyɛ yɛn soɔ. Na ne daeɛ ne ne nsɛm no nti, wɔkɔɔ so tane no bebree. Na ɔson daeɛ foforo bio, na ɔka kyerɛ ne nuanom sɛ, hwɛ, maso daeɛ bio. Na hwɛ, owia ne ɔsrane ne nsoroma du baako akoto me. Na ɔka kyerɛ n'agya ne ne nuanom no. N'agya ka n'anim sɛ, daeɛ bɛn na waso yi? Ba na me ne wo na ne wo nuanom bɛba abɛkoto fam wɔ w'anim. Na ne nuanom ani bree no, na n'agya deɛ ɔde nsɛm no siee. Na ne nuanom kɔyɛ ne wɔn agya nwan wɔ Sekem. Na Israel ka kyerɛ Yosef sɛ, wo nuanom nyɛ ne nwan wɔ Sekem anaa? Bra na mesoma wo wɔn nkyɛn. Na ɔse, minie. Na ɔka kyerɛ no sɛ, kɔ na kɔhwɛ sɛ wo nuanom ne nwan no ho yɛ anaa, na san bɛka kyerɛ me. Na ɔsomaa no firi Hebron bɔnhwa mu. Na okoduu Sekem. Na ɔbarima bi hunu no. Na hwɛ, na ɔrewɔ wura no mu ntwɛtwɛdɛ. Na ɔbarima no bisaa no sɛ, wɔrehwehwɛ deɛn? Na ɔka kyerɛ no sɛ, me nuanom na merehwehwɛ wɔn. Mesrɛ wo, kyerɛ me deɛ wɔyɛ ne wɔn mmoa hɔ. Na ɔbarima no se, wɔtu ha, na mete sɛ wɔreka sɛ momma yɛnkɔ Dotan. Na Yosef tii ne nuanom, na okohunu wɔn wɔ Dotan. Na wohunu no wɔ akyirikyiri, na onya nnuru wɔn nkyɛn no. Wɔpam ne tiri so sɛ wobeku no. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, hwɛ, na yɛsofo no na ɔreba no. Afei mommra ma yɛnku no, mfa no nto mmura yi bi mu. Na yɛnka sɛ, aboa bɔne bi na awe no, na yɛahwɛ deɛ ne daeɛ ne bɛyɛ. Na Ruben teeɛ no, ɔgyee no firi wɔn nsɛm kaa sɛ, momma yɛnku no. Na Ruben se, monhwie mogya ngu, na momfa no nto ɛsrɛ so ha abura yi mu, na momfa mo nsa nka no. ɔreɛ na anka wayi no afiri wɔn nsɛm de no asane akɔma n'agya. Na Yosef duu ne nuanom nkyɛn no, wɔworɔɔ n'ataadeɛ ne batakari a ɔhyɛ no. Na ɔde no kɔtoo abura no mu. Nso na abura no da mpan, nsuo ni mu. Na ɔtena ase didii. Na wɔmaa wɔn ani so hwɛe, na hwɛ, Ismaelfoɔ akwantufoɔ kuo bi a wofiri Gilead rekɔ Misraim ne wɔn yom a wɔsoso hwehwam ne akyenkyennuro ne kurobo reba. Na Yuda ka kyerɛ ne nuanom sɛ, sɛ yekum yɛn nua na yesi ne mogya so a, ɛmfasoɔ bɛn na ɛwɔ mu? Mommra ma yɛntɔn no ma Ismaelfoɔ no. Na momma yɛmfa yɛn nsa nka no, ɛfiri sɛ ɔyɛ yɛn nua ne yɛn honam. Na ne nuanom tiee no. Na Midianfoɔ adwadifoɔ bi bɛsenee. Na wɔtwetwee Yosef yii no firi abura no mu. Na wɔtɔn Yosef maa Ismaelfoɔ no gye nnwetɛbena 20. Na wɔde Yosef kɔɔ Misraim. Na Ruben sane baa abura no so. Na hwɛ, na Yosef ni abura no mu. Na osunsanee ne ntaadeɛ mu. Na ɔsane baa ne nuanom nkyɛn bɛkaa sɛ, abɔfra no nni hɔ, na me deɛ menyɛ no dɛn? Na ɔfaa Yosef ataadeɛ no, na wokum ɔpapom bi. Na ɔde ataadeɛ no bɔ mogya no mu. Na wɔsoma ma ɔde batakari no brɛɛ wɔn agya bɛkaa sɛ, yei na yɛahunu. Hwɛ, sɛ ɔba no ataadeɛ ni anaa? Na ɔhwɛeɛ no, ɔkaa sɛ, ɛyɛ me ba no ataadeɛ a, aboa bɔne bi na awe no, ampara watete Yosef mu. Ɛna Jacob sunsanee ne ntaadeɛ mu, na ɔde ayitoma bɔɔ n'asene.
na osuu ne ba no kyɛree. Na ne mmabarima nyinaa ne ne mmammaa nyinaa sɔree sɛ ɔbɛkyekyere ne werɛ, nanso wamma wankyekyere ne werɛ, na ɔse, mede awerɛhoɔ yi ara bɛkɔ me ba nkyɛn wɔ asamado. Na n'agya suu no. Na Midianfoɔ no kɔtɔn no wɔ Misraim maa Potifar ɔyɛ Farao piani ne nankɔbeafoɔ so panin no.